Twitwa asase no tɔn. Otwa no ɔsan twa deɛ watwa ɔdada no ɔsan kɔtɔn ama obi. Asase baako papers three. Obi a ɔpepa, obi a ɔnɛnkya, obi a ɔsan plan. Wɔn na edi bim. Ne nyinaa yɛ one size. Ɔba deɛ fa ne sɛ nka ho. Amen. Plato nim nokorɛ. Sɛ wotie me ni a, mesrɛ wo mpiri mu akoma. Dabi. Wotie me na mpiri mu akoma. Dabi. Mepatwɔ topic ne sɛ wompɛ nokorɛ a, atorɔ ɛfa yɔnkoɔ. Ɛna makye atorɔ no mu. Yɛafa yɔnkoɔ nɛ no. Yesu Kristo ka sɛ wɔ the book of John chapter 8 verse 31. John Tie 8. Tie Bible. Verse number 31. Kɔ so Bible nka sɛ. Yudafoɔ ho wɔ ho a. Ɔse Judafoɔ ho wɔ ho a. Ɛna Yesu si Yudafoɔ akyi ne sɛ. Yudafoɔ ne sɛ. Sɛ motena m'asɛm mu. Sɛ motena m'asɛm mu a. Mobɛyɛ m'asuafoɔ ampa. Mobɛyɛ m'asuafoɔ ampa. Mohu nokorɛ no. Mohu dɛn? Nokorɛ no. Mohu nokorɛ no. Nokorɛ no bɛyɛ mo adehyeɛ. Na nokorɛ no bɛyɛ mo dɛn? Adehyeɛ. Sɛ wɔbɛhunu Nyankopɔn. Wɔbɛhunu Nyankopɔn adanseɛ. Wɔbɛhunu Nyankopɔn mmara. Na ɛbɛyɛ wɔn dɛn? Ɛbɛyɛ wɔn adehyeɛ. Yes. Ɔba deɛ wɔmfa ne sɛ nka ho. Amen. Wɔn mi adwene ni. Amen. Mesi wɔn mpɛ no koraa. Atorɔ fa yɔnkoɔ. Wɔmpɛ no koraa. Atorɔ fa yɔnkoɔ. Mu ɔden ni bi. Na de wo bɔ de wo nena wadwi yɛ sɛ waa na okita wadwi. Asɔ yɛ sama. Wadwi yɛ sɛ wonim nyansa kyɛ wɔ biara. Gyimi kyɛ obiara. Bɛsɛ gyimi nkoa. Na ɛba ne saa nso a, ɛnam sɛ wɔn adi w'akyi nyinaa so atɔ no afam yɔnko nti wɔgyimi wɔn nyɛ dɛn? Wɔn hunu. Wɔn nyinaa wɔagyimi. Gyimi mu pro max. Ɛnti gye wɔn nyɛ ne obi ani so tee no yɛ. Proverbs 29:12. Obi ani so tete baabo. Ɔpanin a ɔti atoro sɛ ba. Ɔsɛ ɔsɛ ɔpanyin a atoro afa no yɔnko no. Na asomfoɔ nyinaa yɛ abɔneɛfoɔ. Ɛnti ɛba ne saa nipa bɛdi w'akyi nyinaa wɔn mpɛ nokorɛ no nti ɛna wɔn nya akwa bɛdi w'akyi. Yes. Tɔmu nyinaa atorɔ no afɔm yɔnko. Na atorɔ no afɔm yɔnko. Ɛnna ɔwɔ ne wei aba ne wei aba ɛna wei bɛsi ɛna wei ba ɛna wei bɛsi ɛna wei aba. Yɛsɛ obi ahyɛ Ghanafoɔ nkɔm sɛ ɔbɔ ade yɛ adoma 2020 ɛfɛ 2025 25 December Nyankopɔn bɛsi. Wiase bɛsɛe. 2028 fo n'akyi no another gyimie baako so apue. Wọ́n di kaka sɛ wɔn gyimi bɛ dɛ de la hyɛ o. Ɛsɛ wɔn bɛ breaking records o. Ɛsɛ wɔn adi wɔn adi buro nya no wɔka kyerɛ wɔn. Ɛsɛ wɔn asɛ na tie gom gal asɛ na tie gom gal mu. Ɛsɛ mo nya ni buro nya. Dabi dabi. Hwɛ. Ɛsɛ mo nya ni buro nya. Obi sam sɛ ɛwɔ yi. Muntie ɔwa muntie no muntie no. Mi dɛ mi sɛ akwa nankasa no ɔno a muntie muntie no.